Onim ama part no nye nti nyɛ mo pam kɔbɔɛ no na ɔbɛtia ma nea mu ahye no o. Aberanteɛ, small boy, small boy Sadat. Wɔn ɔbaa no ane ne teɛ no, wayɛ sɛ football. Ɔbaa fo tantan na ɛse bɔ grass. Ɔbaa kɔhyini baa sansani baa se bɔ grass no a wo ne ne si Frankfurt no, wo bɛka obi abusua mu nsɛm. Wɔn gyimi a wagyimie. Ɛkwan bɛn na ɔbaa no faa so firi Italy ɛbɛduru Germany ha? Bra na bɛkyerɛkyerɛ mu. Ɛkwan bɛn na saa ɔbaa ahụ sɛ just common knocking, knocking akɔ akɔyɛ nneɛma atwa ɛkra tuntum. Knocking kɛkɛ o, wosɔre ase me yere, wawale ɔbaa no. Wotumi wale. Knocking kɛkɛ na Sadat wokɔyɛ ɛwɔ saa ɔbaa no no. Wɔsɛ ɛma otwa akra tuntum. Wosɔre a nnuro a ɛkɔ otwi kɔ brɛma wotu. Aboa bi te sɛ wo. Woba bɛgyina na aberanteɛ bi te Germany ha ɛna ne ɔdi Mama Pat atɛm paa ɛna afei na ɔbɛka saa ma no aboa. Wɔn sɛ da bia baabia wode ɔfu nam. Baabia wode ɔfu ɛna nam. Kɔhwini bɛma te sɛ wo. Wosɔle a wote Germany abu aban fa so. Maka kyɛm sɛ 2023 wei mɛma mmara no mɔdi paa. Baabi a w'address da no ah mɛma mmara no mɔdi. Sɛ mo deɛ mo se mo agyimigyimi. Ade wo deɛ sɛ wotu nnuro, nnuro no ara na wotuo. Tu na woto a mɛkye na masan ato abɔ. Woyɛ na wobɛtena ase abɛbubu abɛkeka ka nsɛm. Ɛna ae this agrada ɛna mama part no wobɛtrɛte no ɛna abɛkeka ka nsɛm. Wɔn sɛ abu abɔ mo. Wɔn sɛ abu abɔ mo. Mo da yɛ so na mo so yɛ no ɛde fa maame no ho no. Wɔn sɛ ne maame no ɛse n'ani ate nti wapam mo no. Wɔn sɛ ɛyɛ mo ya. Nkwaseasɛm ɛna ato na da bia wodie. Gyimi ɛna small boy te sɛ wo sɛ makosi dan aboa. Obi dan ɛna akokɔ gyina ho. Ɛyɛ wo dan a adɛn sɛ wanwura dan nim. Mekyerɛ mo nyansa. Mekyerɛ mo sɛ wotu kwan a bɔbra. Papa panyin mu te sɛ wo. Wotu kwan dedaada so many years. Wote wei ɔbaa no ne teɛ no common bank bag mpo ntimi nkonkonko yi sika wabɔ sɛ kuro. Mo koraa no deɛ taataa mo to koraa yɛn kan na mo sɛ afei na mo bɛ expose mo big time. Deɛ tale mo to no mpo yɛn kan. Ɔbaa no onim aduane noa a ɛka asɔre anka amanfoɔ fie na wo Sadat ka wotwa hyia na wadidi. Mama Party ahwɛ mo sɛ ne yam mma ne mo. Wahwɛ mo sɛ ne yam mma ne mo. Nti nna na wɔntua mo ka biom no mo bo afu. Ɛnɛ na ɛnɛ na maame no so ɔntua mo ka biom no mo bo afu meboa. Ɔho gyimie ɔsɛ maame no akyerɛ mo nyansa. Wɔn sɛ Mama Pat wakyerɛ mo nyansa. Wakyerɛ mo sɛ moyɛ mmarima a mo monkuta kɔteɛ. Moyɛ mmarima a monkuta soa. Ɔna na ɛhwɛ mo. Ade mo sɔre a mmaa ho na modidie. Abuse aberanteɛ frɛ no Sadat yi. Ɔte Germany kurom ha. Ɔno ɔbaeɛ no yɛka scam paa. Ɔno no scam no scam aban. Ae. Obi a ɔne ɔsɔre bɛtena social media ɛbɛ blɔge ne ho ɛbɛkeka ɛka nsɛm sɛ ɔno ɛne ɔbaa na teɛ. Mo musa no sɛ ɔmfa ɔbaa no full picture mɛtoɔ. Sɛ ɔsɔre a na ɔno wobɛdidi me me yere atɛm. Na ɛfiri sɛ ɔbɛdidi me me yere atɛm no na mede ho bɛkyɛ wo. Wobɛdidi me yere atɛm sɛ wo so asɛm aba. Ah, mama party frɛ wo sɛ w'asɛm aba. Kɔhwini san sɛ ne bɛrima te sɛ wo a, da bia no wosɔre a ɛmmaa ho na wodidie. Ɔbaa no a wo ne no teɛ na ɔbaa fo tantan ka kyerɛ ɔbaa no sɛ drugs no ayɛ a wɔsi a wɔde hata adwaeɛ hɔ na high zone no amena kyenkyene a aseɛ nyinaa kɔɔ nkyɛnkyɛn nyinaa kɔɔ no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ wɔnsesɛm common drugs mpo wotumi ntɔ bi ma ɔbaa no ne teɛ. Wo girlfriend ano ne teɛ no drugs common drugs mpo wotumi ntɔ bi ma no. Wowatu wɔn ankasa wɔn wɔn wo ho fo awie. Wo Sadat kɔhwini bi te sɛ wo small boy. Wɔn nyina gya w'adwene. Gyimie saa na wotoɔ na wo gyimie. Gyimi ɛna atoɔ na wo gyimie. Kwasiampa nyi gyimifoɔ wei ti bɛgyina bɛka sɛ ɔno ba abɛtu obi fo. Ɔno ba abɛka obi asɛm. Ɛna afei deɛ Mama Pat sɛ wɔsake mo. Wapam mo because mo nyɛ obi a wɔn na na ɛhwɛ mo. Me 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 no agradaa wɔntumi hwɛ me o. Mama Pat no me wɔntumi hwɛ me. Ɛsɛnfoɔ hi sɛnea wo Sadat gyimifoɔ ɔbaa no a na ɛteɛ no gye bɛn ti na ne step mother ɛpamo no firi ne nkyɛn bra bɛkyerɛ mu. Ɔbaa no a wɔne no teɛ no gye bɛn ti na ne step mother ɔbɛtenaa ne papa nkyɛn wɔ Italy no ɛdeɛ nti na ne step mother pamo no firi ne nkyɛn. Bra na bɛkyerɛ mu. Ɛkwan bɛn na ɔbaa no faa so de bɛɛ Germany ha? Ɛkwan bɛn ɛna ɔbaa no faa so ɔde bɛwura mu wɔ Germany ha? Bra na san bɛkyerɛkyerɛ saa nneɛma nim. Ɛno ne yɛpɛ atie firi ɔno 2023. Ɛbɛyɛ the rough. Sɛ wo sɛ woako nkwasea ntɔkwa, wɔn na woko ma wɔn no, wɔn yɛawiawia wɔn o. Nti wo na wo so woyɛ bɛrima no, wo na pie bra. Sadat, sɛ wɔn sɛ mbaa Frankfurt no, mekae no, obiara ntumi ampie ama. Wɔn wo gyimie a wo gyimie. Wɔn sɛ wo sɔre yɛ na mama part wobɛ kanfo maame, kanfo maame, kanfo maame, ɛgye maame bɔɔ so, ɛna ne 3940. Ɛkɔka bom. Sika baa na 3940 na watwi wadi. Sika baa na watwi wadi. The same thing na wokɔɔ na Agyegezi wɔ sɛ ɔkɔko ntɔkwa ama no. A papa no ama wo sika na asan atɛn ne yɛ. Baabi a de wafu ne nam. Baabi a wo Sadat wode wafu ne nam. Nyɛ de hia nie. Sadat ye tua dan ka. Ka kyerɛ German aban sɛ wabɔ no korɔ no akyɛ. Wo bɛka sɛ Agradaa mama part ɔyɛ pretender and selfish. Na yɛka obi a ɔyɛ pretender a. Sɛ wonyɛ pretender nyɛ selfish nnwene wo ankasa wo ho a, adɛn nti na ɔbaa no a wo ne no te no, ɔno nso ɔyɛ gyimifoɔ baa kwasea baa aboa bi sei a wahuhuru sɛ bɔɔl. Ɔbaa paa hwɛ deɛ ɔbaa yɛ. Aduane kɔ mpo onim noa. Kwasea wote hɔnom ɛreka nsɛmfo nyɛ minsa nana sɛ wa ɛna ɔbaafo no a ne teɛ no wodu ba birthday a ɔno aduane ba aseɛ. Wɔn sɛ meduru birthday na asɛm anidi because da a meka ɔbaa wei aduane hwɛ nam sɛ adeɛ ekura mpo nie aduane fo bɛɛ nie nti wo sɛ ɔsɔle amanfoɔ fie na adidie wosɔle a Sadat amanfoɔ fie na adidie ɛka Frankfurt a wotie yi obiara hu gyimi saa na ato na wo gyimie nyansa fɛ ne nyansa bi na atirim afei de ɔsɛ mama paato ayɛ ɔdɛn afei de ɔsɛ mama paato ayɛ ɔdɛn Starte na ha dan wɔ kurom a na tua ka ne ehu sɛ woyɛ bɛrima a wo na ɔbaa teɛ. Starte na ha dan ɔsɛ ma bɔ mo to a me mɛ bɔ mo to a mo mo asesa by force. Me adwene pan no mɛ bɔ mo to a mo bɛ sesa by force. Wobɛtena ase a gyimi kwan na egu tirim bɛrima te sɛ watu kwan bɛduru aburokyire. Afei na wo na ano yɛ a wokɔ Ghana sɛ ɛna ɛɛ wobutu kwan asi dan me na me mekyerɛ mo deɛ monyɛ. Ne sɛ baabi a mede mo kɔ no high level paa mede mo tu mirika mirika paa na mede mo tuo wɔn sɛ wote hɔ yi akɔhwibra ɛyɛ ɔda nti no ɔbaa no a ɔne ne teɛ no yɛ na abɛka obi abusua mu nsɛm wobɛka obi sɛ mama part ekunu kora mpo nim sɛ wɔyɛ selfish na ɔbaa no a ne teɛ no wonyɛ selfish a nka de nti a wonhwɛ no Dross pant mpo ntumi ntɔ bi ma ɔbaa no nhyɛ. Woyɛ kurase no to the extent sɛ akɔwe ɔbaa no di ne birthday kora mpo a me na na mekyerɛ no sɛ bɛrima yi yɛ wei yɛ wei kɔma wo parcel yɛ parcel adeɛ ɔkora mpo akɔwe kurase ni wɔnim yɛ. Wogu bɔgafoɔ anim ase tumi firi Germany ha kɔduru Ghana ɛhyɛ kyɛ baako ɛkyɛ baako ɛfiri Germany ha ɛde tena aluprem ɛkɔduru Ghana ɛhyɛ kyɛ no de kɔ baabiara na nka mu emu mpo mmɔn kurase ni sei. Wo w'ani ate. Sadat w'ani te dabɛn. Bɛrima a woyusu o wayusu aa ma sɛbi ɛyi ɛyi atɔ wo wedeɛ mu wayusu ama ɛyi atɔ wo wedeɛ mu ɔwu ɔwu usuban ade nam wɔ sɛ mehwɛ wa ma ako nkwasia ntɔkwa asate didi ma tɛm tumi fa me me yere besi hɔ ɔbaa no a wo ne no te no fa no besi hɔ ne yɛnhwɛ ɔbaa korɔ ɛsen bɔ glass woka kyerɛ me me sɛ ɔbaa no ɔɔfiri ano mpo a na ɛyɛ ɔden because ne se wa Wofi ɔbaa no ano a, na ɔbaa no ano ɛwɔ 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 wo se. Ɔbaa fo tantan wei, ɛnyɛ ɛka no sɛ ebuo na ebu ɔbaa no afa so a, kan na ɔbaa wei bɛtena. Ɛna ɔbaa nso no gyimie waboɔ sɛ kuro a common bank bank mpo pi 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 code koraa no wɔntumi kora mpo ɛnkae wɔ ne tiri wabɔ saa. Pin code ɛsɛ ɔkɔ gyina hɔ na ɔtumi bɔ gum m'account nie konto ɔsuku kura mpo na ɔbaa no wɔntumi mprinte nti wo ɛna wagye ɔbaa no bank card ɛna ɛhyɛ ɔbɔtɔm ɛna bosome nso a ɛno na mo boa no de akɔ akɔyɛ biribi kwasea wote kurom asɛ na wagyimi saa common common pin code kura mpo ɔbaa no ɔtumi ɛnyɛ ɔbaa wei abɛtena Germany ha Aboɔ funu na wɔn wo ɔbaa no bɛduru sɛ Kim a ne step mother nkwasasɛm ɔkɔdi wɔ Italy ne step mother ɛsɛ wa ɔbaa no amfiri fie hɔ a wɔgya awaleɛ bra na mɛkyerɛm ɔbaa ne step mother ɛsɛ ɔbaa no amfiri efie hɔ a wɔgya awaleɛ na ɔpamo no because of akɔhwibra a ɔbaa no baeɛ aboɔ fafoto a wote no ɛnyɛ asɔfofoɔ nketewa na ɛdi ɔbaa no ɛdeɛ wo sɛ wontwa da ka nti wo ne ano wɔ fie hɔ Wɔn sɛ wontwa dan kasa dat nti wonni ano sɛ ɛwɔ fie hɔnom. Mo kitchen tantan wate, mo kitchen fi. Ka kyerɛ ɔbaa no sɛ wɔn starting cleaning ne ho. Ɔnyɛ cleaning wɔ fie na wɔtem no na hɔ nyɛ koraa. Efie na wɔtem no Sadat, Ka kyerɛ ɔbaa no sɛ ɔnyɛ cleaning wom na hɔ nyɛ. Kwasea maka kyerɛ sɛ hwɛ wode 2023 wei wode hu sɛ wote Germany a this time deɛ memfa mu nni agorɔ. Me adwene pa yɛn memfa mu nni agorɔ. Woyɛ pɛɛma Sadat gyae kutia kwasea kutia bɔ no sɛ wotumi bɛkye me wotumi de me me bɛsi hɔ na abɛdi mata na me me yere sa me me yere adwene so aboɔ ɔbaa no a wo ne kyɛn sɛ n'adwene so a nka ne saa gyimi no a wogyimi no no Me me yere, wo ɔbaa no a wo ne te no, wo me yere kora mpo no, na ɔkotokoto me yere. Ɔbaa no a ɔno aduane a spices nko ara sɛ kyakaa kyakaa ɔbaa a wɔnim aduane noa na ɛde spices nko ara egu mu ɔyɛ stew a spices nko ara wɔyɛ nkwan a ɔbaa a wɔde spices ɛyɛ nkwan aboa sɛyi. Na aduane nyɛ dɛ nti wosɔre a amanfoɔ fie ɛna wonenam ɛna wodi na moatwa ahyia group adɛn nti a group group no nyinaa no wo dabɛn na me obi aba me nkyɛn a mede no akɔ akɔtena obi fie sɛ ɛyɛ group yɛnkɔ nkɔ didi ɛso obi ba wo hɔ a ɛnam sɛ ɔbaa no wɔyɛ nimguasefoɔ baa gyimifoɔ baa kwasea baa twotworobini baa aboa bi sɛi a wɔnim aduane no nti no wo sadat na afei deɛ ɛnam sɛ wo fɛle nti no sebɔ grass nti wotumi fa ɔbaa no mpo mpie ne pɛm Sebɔ glass ni baa wei a wɔne no teɛ eti wontumi fa no mpie nipa mu ɛna ɔbaa no te hɔ ɔbaa a wɔtumi bɛtena kurom a wo ɔbaa wei yɛ ɔbaa me me yere ɔkuta certificate o me yere ɔkan Dutch ɛkan ɛtwerɛ me yere ɔbaa kurom a wakɔ school mahwɛ no amana kɔ school ogu so ɛso yɛ de ɛkɔ no school aboa ɔbaa wei bɛtena kurom a sɛi ɛde bɛɛ ɛka no sɛi ɛyi 3 4 years da bi ɔsɔre a ɔsɛ mekɔ Dutch course Ɔsɔle a wɔse mekɔ Dutch course. Dutch course na ɔkɔ no, wakɔ bɛyɛ 4 years. Common A try mpo wantumi ampaase. Wobɛdidi mama part atɛm sɛ ɛna mese mama part yɛ mensuro kwasea wei. Kwasea wei nko ara deɛ ɔde si a mede bɛtwa ama wo. Kɔkɔ ato yam. Mene na wɔ Germany ya. Kwasea wei. Bɛrima a wɔntua dan ka. Aboa bi sɛi. Ɔbaa fo tantan wei a wo ne ne te koraa wo so woanya nipa ne ne te ɔbaa n'aduane nyɛ dɛ ne kitchen tantantantantantan ɔbaa a wɔtumi gyae bɔɔla esi kitchen ɛma ne di bɛɛ one week na ɛbɔ fie hɔ sei ma fɛle mpo ama mo ɔbaa a wɔtumi gyae bɔɔla ɛma ne si fie hɔ na ne drɔs koraa mpo deɛ ei wowura ɔmo bathroom a ne drɔs paa ɛkyɛn kakuro Wo wura ɔbaa furu ma ne drugs ɔbaa a ɔne no teɛ gyimie nti na ɔbaa no kɔ ɔtumi mpie nkɔ kurom nkuraseɛ bea saa ɔbaa no wɔ hohoro sɛ football ɔbaa yɛ sɔle a aserɛserɛ dodge course ɔkɔɛ ɔnam no ɔserɛserɛ da bi ohun obi a no ɔserɛserɛ adeɛ ohun obi a no ɔserɛserɛ adeɛ se bɔ glass hwɛ ɔbaa bi ne ne se wohu na ah wohu ne na naso nsɛm sɛ ya n'ano na ade kan hu n'ano na apɛntɛn na ne se no apia fam sei nti ɔbɛkasa koraa mpo a na ɔfɛle adufurudeɛ na wo sadat wopɛ adufurudeɛ sɛ ɔbaakɔfo ɔbaa ne kala da so na ɔbɔ ne wo ka sɛ me yere no me me yere nti ɔbaa fun tantan ade wo agyimi a papa panyin mu te sɛ wawo sua nyansa sadat wonya akora nso wɔn sɛ wɔ sɛ wɔayɛ akora wonya akora nso wɔn sɛ sɛ wɔayɛ akora kwasea sɛ mama paati wɔnyɛ ɔdɛn Maame no ahyɛ sɛ ne yam ba. Afei deɛ wabɛdidi maame no atɛm. Wɔn adwempɔne ne apɔ apɔ bɔne a wosɔre abɛfrɛ obi adwempɔne hene. Wo ɛna ɛsɛ yɛde saa din ma wo. Wo Sadat wosɔre abɛfrɛ obi adwempɔne hene. Wɔsɛ mba Frankfurt me sɛ wopa yɛn hyɛ street me no mmienu na menkyerɛ nyansa. Wotumi pie. Wotumi pie bae aboa bi sei. Wɔn ɔbaa bi ane ne si hɔ. Ɔbaa a wɔntumi nkan mpo aboa. Ɔbaa na ɔte hɔ no deɛ na onim. Adufurudeɛ yɛ wo dɛ nti ɛna ɔkɔfa kuraseni baa wei na osi wo nkyɛn. Ɛna wapie n'akyi kɔ ama German aban. Sadat, ɛkwan bɛn na ɔbaa no fa so nyaa krataa wɔ kurom a? Ɛnyɛ obi na ɛkɔkɔ san maa ɔbaa no. Ɛna wo soso ɔbaa no woyɛ na wokɔ wokɔgye krataa wɔ Spain. Wo Spain ɛ 6 months na kita wo no a de baa kurom a wɔgye to wɔ no. A ɔbaa no san woyɛ a second one ɔmo maa wɔn 1 year kita kwasia wo kora mpo atwa mpo Dutch kɔ so akɔ bi da. Wo Sadat Dutch kɔ so akɔ bi da. Kɔhwini sansane te sɛ kwasia mama part ahyɛ wo sɛ ne yɛ mba afei na bɛtɔ abɛgye mi. Mese mo mekyerɛ mo nyansa paa. Saa nkwasɛ ntɔkwa no a bɛko yɛ no ɔmo deɛ yɛwiawia ɔmo o wo na wo so gyimie no a wobɛdidi meme ne me yere atɛm no afei this year ɛyɛ ɔtɛn year of return wo Sadat sɛ ɔso wagyimi afei na mbɛ expose wo paa wo Sadat me de sɛ mo gyimi di mɛma wiase nyina hu na me wia masa ama German aban ahu ahu sɛ wo gyimi me this year no mercy this year no mercy sɛ wo so wagyimi ɔbaafoɔ a wayɛ sɛ football. a ɛho abɔbɔ apɔ. Ɔn sɛ football ɛrebɛsɛe a na baabi ahuru na baabi ahuru, ɛredwo a na asɛ baabi abɔbɔ apɔ. Saa na ɔbaa no ɔne ne teɛ no ɔteɛ. Ɔntumi nyi n'anim mpue. Ɔntumi nyi ɔbaa no anim mpue. The whole Frankfurt obi anim ɔbaa no. Ɔn sɛ na last year mmerɛ bi akɔa wei de mmirika ɛkɔɔ Pentecost fo asɔre dɛm sɛ sɔfo bi adi obi yere. Ɛyɛ ɔbaa no ɔne ne teɛ na ɔbaa no ɔne ne teɛ no ɛna asɔfofoɔ nketewa edi no. Nti beginning no a aban ɛde saa dan na wɔn tim no maa ɔbaa no, na nka ɔbaa no wɔn bɛ gye fie ɔde ayɛ asɔre because ontua dan ka. Nti nka ɔbaa no pam no afiri fie hɔ. Adɛn nti na wonya ahɔhoɔ a wotim fam nkɔ ofie nkɔdidi na obi fie na wokɔgya bɔ so? Sɛ ɔbaa no ne nte sɛ onim aduane noa a, ah, adɛn nti na wonya ahɔhoɔ a womfa mu nkɔ fie nkɔdidi na obi fie na wosɔre a wode wode yi kwan? Obi yere aduane na ɛyɛ ɔdɛ aboa na sɛ ɔba no ante kora no twɛ kora mpo ɛnyɛ ɔdɛ. Ɛnam sɛ ɛka sɛ adufudeɛ a wodidi ɛma ase nti no, adufudeɛ a awurawura wo ɔwo gyimie ɔwɔ deɛ na ayɛ wo adufudeɛ awurawura wo nti no ɛna ɔfa ɔba tantan ɔba agyimifoɔ sei ɔba wɔwuru sɛ football ɔba yɛde ne ahwe wɔ wiase nyɛ the whole wiase. Sadat yere na ne ho tan ne girlfriend no ntoɔ no ne ho tantantantantantantan. Ɔdrɛse kora mpo ɛmfata no, ɔdrɛse a ɛmfata no. Ɔbaa fo sei, ɔbaa na aduane nyɛ ɔdɛ, ne twɛ so nyɛ ɔdɛ. Sɛ ka ɔbaa no ane nteɛ no, sɛ ka ne twɛ yɛ ɔdɛ a, ka wofena no anka bɛyɛ ɔdɛ. Ade nti a bɛka kyɛm sɛ ɔbaa no wofena no a na ne se ɛwɔwɔw, wofe ɔbaa no a na ne se ɛwɔwɔw. Gyimi saa, gyimi sɛ yɛ na ade si Frankfurt hɔ sɛ me na maka akyerɛ wo sɛ Mama Part wo ba gyimi wobɛgyina no ɛna Mama Part ayɛ sɛ Mama Part deɛ bɛbia na mopɛ afiri maame no hɔ. Ɛdeɛ na mopɛ afiri maame no hɔ? Ɔn sɛ maame no wahyɛ mo sɛ ne yɛmba o apɔ a mode kɔto maame no tirim. Mo ka ho bi na maame no bɛnya atan. Mo saa nkɔfo wei, mo ka ho na maame no ɛbɛnya atan paa kɛseɛ ɛwɔ social media no so. Afei na abɛgyina ɛna maame no ɛna mɛ expose no ɛna me na me ba bɛ expose. Nti Mama Part, relax, ka ɔkoma to yam na obia memfi obia wɔ ho a saa kwasea wei ko adeɛ mɛkyerɛ ne nyansa wɔ ha. Saa kwasea wei ko adeɛ mɛkyerɛ ne nyansa ɛwɔ kurom ase sɛ wɔso wɔ kyimi. Fei na abɛgyina na Mama Part bɛtɛn ne ne back na Mama Part me me nkɔpɛ ne number, me nkɔtwerɛ no nkɔyɛ yi because me menya ahohyehyɛ, meyɛ m'adwuma, ɛhwɛ me yere ne me mma. Woyɛ bɛrima a ɔbaa no ne tɛ sɛ ɔso awale ana womfa wo wedding picture mɛtoɔ da bɛn na wɔwɔ baa no watumi apost no ɔbaa no picture kora mpo da da bɛn na Sadat ye ɔbaa no ne tɛ nsa wo so awale no fa ne fa ne ne wedding picture bɛtoɔ ɛ da bɛn mpo na saa ɔba no a ɔne teɛ no wo na ka bom atu kwan da? Sadat, ɔba no a ne teɛ no wɔntumi ne no atu kwan da because ɔba no ɔnyɛ presentable. Yɛmfa ne pie nkɔ nipa mu wɔn mu hwehwehwehwehwehwehwehwɛ n'anim kasa tantantantantantantantan. Saa ɔba no a ɔda Sadat akyi no n'anim kasa tantantantantan wɔn mu hwehwehwehwɛ because wɔfa Sadat nankasa so ɛnyɛ hwee. Ɔbaa fun sei na wogya saa ɔbaa fu tantan wei hɔ abɛdidi meme yere papa bi atɛm. Wɔn sɛ nnɛ Mama Part ɛfrɛ wo. Wɔn sɛ nnɛ aduru 10. Saa na wiase teɛ. Wɔn sɛ nnɛ aduru 10. Kwasea ɔbaa na wobɛka obi ne obi abusua mu asɛm. Ɔbaa na wo ne teɛ no, wo mpo ɔbaa ne papa wonim ne da. Ɔbaa na wo ne teɛ no, ne papa womfa w'ani sɛi ehu papa no mpo da. Nso so wo na ɔbaa ne teɛ. Sadat, wadi wo fie asɛm awie, wadi wo fie asɛm awie. Ɔbaa na ne teɛ no wonim ne papa. Ɔbaa na wo ne teɛ no wonim ne papa. Kwasiaman gyimi sɛi bɛrima a wotumi tu kwan ɛbɛtena kurom a mmɔ brɛ biara. Meyɛ akora yi a mete hɔ yi ɛna nnɛma yɛ panyin ɛwɔ mu nyinaa mo so mekyerɛ mu nyansa. Yɛsɛ sika mpɛ didi wagyimi akyɛ dodo sɛ wobɛkɔ nkwasia ntɔkwa. This is your turn, year of return. Mama Part kwasia wei mɛmfa ne ho nkyɛ no. Asɛm bi a ɔka too so biara, asɛm a ɔka yɛ sɛ fa di obi biara no, bra bɛ expose no. Yɛtaa wakyi bra na bɛ expose no. Kwasia John Boy sei wo nku ɛna ayɛfo ɛna wanya nku na wode pɔ wo. Sadat nku na ayɛfo na wanya nku na wode pɔ bɛrima wɔ yusuo gyimi wagyimi saa na maame wei ɛtumi ahyɛ mo mo na mo ne maame ne ka bom na na mo di bɔne. Ɔn sɛ nnɛ soso mo daeɛ mo ne maame ne ka bom a na mo kɔkyi maame no. Ɛkyerɛ maame no kɔyɛ wei, kɔyɛ wei, kɔyɛ wei, kɔyɛ wei no, ɛnɛ maame no se n'ani ate. Ɛnɛ wahunu wiase, wahunu deɛ nneɛma ɛrekɔ, nti wapam mo. Mo haw ne sɛn? Mo haw paa ne sɛn? Asia boy, gyimi gyimi te sɛ wo, Sadat. Bɛrima a wɔntumi nyɛ adwuma ɛnhwɛ ɔbaa. Bɛrima a wɔntumi ntua dan ka. Asia wo nyimi a ɛka nkora wo na wo mma a wɔwɔ wɔn kora po, obi anu a odin da no so. Nkora a wɔwɔ wɔn kora po, obi anu a odin ɛda no so, Sadat. Wo gyimi wate. Sɛ wobɛtumi bɛtena abɔnten na abɛdidi m'atɛm no, sɛ wo so wowɔ asɛm aba. Mama Pat wɔfrɛ wɔ sɛ bra na bɛkyerɛm. Apɔw no a mode too ne tirim no, nneɛma a mokeka fa nnipa ho nyina, sɛ mo se mosɔre a me na adwembɔne kita me meboa. Sadat, mosɔre a mo se me na adwembɔne kita me. Afei na wo po, afei na bɛtrɛte Mama Pat. Kwasea, wotumi trɛte obi. Wotumi trɛte obi. Sɛ na Mama Pat ahwɛ yi a, ɛna wobɛ expose no. Deɛ na wode bɛ expose maame no? Maame no hwɛ mo sɛ ne yam mma. Wɔn a wɔkɛkɛ ka ho kɔduru Ghana kɔyi so maame wei kaa. Afei deɛ mo se mo nte bi da. Adɛn nti a maame no mo koma no? Hwan na ɛkoma no? Hwan na ɛbɛtɔ akoma ma paako ntɔkwa ama no? Hwan na ɛbɛtɔ akoma maame wei ntɔkwa ama no? Ah? Gyimi saa na motɔ na mo gyimi. Me se obi a ɔbɛgyimi bia mama part bra na bɛ expose saa nipa no. Kwasea wei ɔno hwee ne ne ho ɔte kurom a sei no mfasoɔ bia ne no so wɔ kurom a sɛ woyɛ blogger na wotumi kasa ɛbrage na wotumi ne ɔbaa te wotumi han dan ɛmfa ɔbaa no ɛntenam. Kwasea wotumi pamo ɔbaa adwene wɔ ekita wo yɛka obi a ɔsɛ fish a wowɔ abrabɔ papa na te kurom a ɛbɔ no ka wo ma ɔbaa ɛkɔka kyerɛ aban sɛ wo ɔbaa no onim bɛrima ɔne ne woyɛ nipa fo sei na aban no hwɛ ɔbaa no saa ɔsɛ nyɛ hwee ɔba hwɛ ɔbaa bi ho paa nti ne social arbeiter no kɔmpɔ ɛmpɛ n'asɛm de bɛ ntina social arbeiter no ɔhwɛ ɔbaa no a ne ne te nso no wɔmpɛ ɔbaa no asɛm because ɔbaa no yɛde kɔ sukuu kɔ sukuu kɔ sukuu kura mpo exams wɔntumi ntwerɛ wabɔn na ɔbaa ne bank card kura mpo wɔntumi mprint konto house wɔntumi mprint bank statement, common bank statement po na ɔbaa no wɔntumi mprint. Nti wo ɛna wagye bank card ɛna ɛhyɛ ɔbɔtɔm ɔbaa ne bank card. Ɔbaa bɛ na ne n'ani ate a, ɔbaa bɛ na n'ani ate a na ɔde ne bank card bɛma bɛrima sɛ ɔfa nhyɛ ne bɔtɔm. Ɔbaa bɛn ɛna ne n'ani ate a ɔde ne bank card ɛbɛma bɛrima sɛ ɔmfa nhyɛ ne bɔtɔm na ototurontwie gyimi? Ɔbaa wei mpo no wote ne ho kwasiaman tí ɔbɛ ɛbɛ tɛte obi, wotumi tɛte obi ɛbɛ bobɔ akutia wakutia sɛ meyere ho na afei deɛ wo nko ara na meba wo so meto akyew wo nko ara wasia kwa woto apam ɔbaa ɔne ne te akɔka kyerɛ aban sɛ aban na ɛnhwɛ ɔbaa no. Wotumi ɛbɛrima blogger wo wo woto ɛflɛnse wo ho a aban na ɛhwɛ ɔbaa ne te ɛhwɛ wo maka wo. Wotumi ɛbɛrima ma no yɛ yie. Mama Paati ɔte Ghana ɔno sɛ ɔna ahwɛ no ɔno te Ghana san ahwɛ wo wɔ aburokyire a ɔhwɛ wo sɛ ne yɛ mba. Mama Paati te Ghana ɛsan ahwɛ wo sɛ ne yɛ mba. Kwasia certificate bɛ na ekuta ɔbaa na ne teɛ no A2 kɔmɔ A2 mpo no A2 A2 dot course A2 kura mpo ɔbaa na ne te mpo ne bi esi dan sɛ ɔbaa no kɔka kyerɛ obi sɛ mo dada bi ase ya o sɛ obi na nkɔkyerɛ no exams ma no. Kwasia man obi nkɔkyerɛ ɔbaa no exams ma no. Wo dɛm so fa ho bra wo nko asa akɔ mi do bɛyɛ scapegoat sɛ mede ka aka akyerɛ wo. Nipa bi na ne me kasa ayɛ ntia nipa bi na ne me kasa ayɛ na wo this time mentie obi asɛm ade ma block obiara. This time wo Sadat ma block obiara ti fa ho bra biem. Me sɛ Mama Part akɔ ayokwa de gya no ma me wɔ expose ɔkeka nsɛm na me so mewɔ no so megyina no so paa sɛnea me masɛm ɔno ti mɛtena hɔ ɛbɛkɛkɛ ka me ho nsɛm bɛdidi me yere atɛm na wo mpo womfɛle me yere. Sadat wobaa yɛ fie a no wo na apɛ baabi ada kɔhwe nsa ni te sɛ wo bɛrima oduru party ase a wamboro a wɔntumi anyina wowe nsa so kyɛ akɔ wei ɛbɛto atom. Kwasia sɛ ayi n'adamfo w'adamfo no obi yɛka adamfo a wo adamfo no obi wo bɛtumi ayɛ m'adamfo ɛmmoa na mede boa sɛ bra bɛpɛ baabi da adɛn nti na wobɛdaa me fie na wosɔle a kwasia na ɔsɔle a wokɔgyina hɔ sɛ wodu wodu mo fon sɛ ɔba a wo ne ntɛ meme kɔ baabi a ɛngya me yere wɔ fie ɛnkɔduru baabi ɛnnu me fon da. Kɔhwini bɛrima te sɛ ɔsansani kɔhwini bɛrima kɔduru baabi a sɛ ɔba a wo ne ntɛ wopɛ na adɛn nti na wodu mo fon. Sadat bra bɛyi ano ɛdeɛ nti na wobɛduru me me fie a no wodu mo fon. Sɛ wo so bɛ expose mama part ɛna medi madi w'anim kan. Afei na meba wo so yie paa. Wo nko a. Ɔbaa fo tantan no a wonim sɛ ɔbaa no ne ho ɔtan a ɔbɔ ɔyɛ kɔhwini baa no sebɔ glass ne ho mpo nyɛ w'akɔnnɔ. Because of nkrataa nti na ana ɔbaa no teɛ. Ɛyɛ nkrataa o, ɛne bank card a ɛbɛhyɛ Sadat bɔtɔm, ɛno nti ɔne ɔbaa no teɛ. Sɛ yɛka real love paa, wɔdɔ paa, Sadat ɔni bi ma ɔbaa no, ketekete koraa. Ketekete koraa. Ɔbaa no hunu sɛ me mede me yere ba social media na ɔhɔ to Sadat sɛ ah, hwɛ sɛ adwene pa hene ɛde ne yere kyerɛ, adwene pa hene de ne yere ba, hɔ a na ɔbɛyɛ start sɛ ɔbaa bɛ attack me me yere ɛwɔ me yere ɛka no sɛ inbox mu. Ɔbaa no start sɛ ɔbaa bɛ attack me me yere. Nti ɔbaa no hu sɛ me yere post picture a, na ɔhyɛ no kyerɛkyerɛ caption. Sadat ɔba mpira na ɔne ne teɛ no. Na ɔbaa no kyerɛkyerɛ caption na meka kyerɛ Kwasi Ampanyin sɛ hey, ka kyerɛ gyimifoɔ baa na wayɛ sɛ football na adwoɔ no. On the way a ɔbaa no ano no wɔhuhuru sɛ kuhuu. Wa wa asɛ obi a asɛ obi a ɛyi azum atwɛdeɛ. Wonim azum atwɛdeɛ? Ɔbaa no ano ntɛn wayɛ sɛ azum atwɛdeɛ no na wɔ wɔ kyɛ sɛ mehu deɛ mesi ndescribe ɔbaa no. Yiri pie aseaba otwa picture na wamfa kaka nsɛ ɛyi anto so koraa wɔntumi koraa fa ɛfa ɛnyɛ ne DP. Gyimi ni baa wei. Ɔbaa wabɔ sɛ ɔbaa a ɔyɛ ano nte koraa mehu bi da. Bank card, bank card, ah, bank, bank card. Enti na akoa wei. Ɛne sɛ ɔbɛtena fie ɔntua dan ka. Enti odi ɔbaa n'akyi. Nyɛ biribi nti o. Mo pa mo ma akoa wei ɛkɔ ha dan. Akoa wei ntoro bɔtɔm bosome so a ɔntua dan ka. Nea sɛ ɔne ɔbaa no bɛtena. Anim ohu ni baa bi o, anim ohu paa. Ɔbaa wedeɛ sɛ perekesee asɛ dɛnkyɛm. Sadat baa na ɔno ne teɛ no. Ne wedeɛ asɛ dɛnkyɛm paa sɛ perekesee. Ne ho tantantantantantantantan. Ɔbaa fo sɛ mehu nam sɛ ah wiase so paa deɛ saa ntia. Mehu saa na meka yom sɛ ah sɛ ntia. Sɛ ntina akɔye baa yɛ fie hɔ yi a odum ne fon. Akɔm ne nkyerɛmu sɛ ntina akɔye baa yɛ a odum ne fon no. Sɛ ɔbaa no nkɔ yie koraa. Wɔn san kɔ noa aduane a spices nko ara. Ɔbaa fun sei. Ɔsɔla na misa no na sɛ wa ɛna na kyerɛkyerɛ no nnuane noa ɛwɔ fon so. Ohun no de yɛ Nyankopɔn ɛde misa no na sɛ wa ɛkɔ na ano san sɛ ɔkɛka ne ho nsɛm. Aseaba wokɔ Dutch course no dɛn na wotumi sua hɔ? Bra fa wo certificate bra. Unta A2 kora mpo woanya bi. Unta A2, unta A2 kora woanya bi. Sɛ maka akyerɛ sɛ wode wo gyimie no sɛ wobɛdidi m'atɛm. Biribiara ne n'akɔ abɛto na wadi m'atɛm na ɔkɔ na mayɛ ne din na wadi m'atɛm na ɔkɔ. Me sɛ ɔmo a ɔmo ka ho nyinaa mayi obi asi nkyɛn o. Wo nko a. Wo nko a wo Sadat wo ɛna wo mba bɛgyina wo so sɛ wo so woagyimi. Afei na mbɛyɛ expose pa mma wiase bɛfono. Wopa nante kɔ nnuro bia so me adwene kwan bɛsɛ mma ewiase bɛfono wo saa akɔ awesi. Kwasia boy, kurase ni te sɛ wo akɔduru Ghana mpaboa baako, mpaboa baako ɛne ɛyi yɛka no sɛ ɛyi ɛkyɛ baako. Jimmy kɔhyɛ sɛ ntaadeɛ bia na wahyɛ kyɛ baako pɛ, kyɛ baako pɛ na na ɔde nam. Yɛn ne ɛkɔ Ghana yɛtumi ne mpaboa bɛyɛ 30, 40 mono ko a tag bɔbɔ ho ne yɛde kɔ. Da bi yɛhyɛ ade mono. Mobɛtumi ne wakɔmpa adwene pa hene. Kwasea wo sɛ mama part ahwɛ mo sɛ ne yɛ mo mma ntina nɛ ɔnhwɛ mo biom no ɔn sɛ ɛsi ano wɔn de mo abrabɔ ayɛ. Wɔn sɛ mama part ahwɛ mo sɛ ne yɛ mo mma nti no ɛnɛ no ɔn sɛ ɔnhwɛ mo biom ɔn sɛ ne mo ayi mo atumi up saa na ɔmo teɛ. Yɛka obi adwempɔne wɔ ne tirim paa saa kɔ a ɔdi kan. Obi a ɔkɔyɛ ɔbaa nɔke, kɔmɔ nɔke a, adwembɔne nni wo tiri mu a, wonyɛ nipa bɔne ni a, deɛ na ɔbaa no abusuafoɔ ehu wɔ wo ho a, wokɔyɛ nɔke kɛkɛ. Nɔke o, ɛno mpo woankɔ Ghana o. Woankɔ Ghana o. Ɔbaa no fa so sɛ kɔwale ne kɔwale no ase daabi, mmerɛ nɔke na mɛyɛ. Because ata na wopɛ visa afiri ɔbaa no hɔ. Wopɛ visa afiri ɔbaa no hɔ. Ɔkɔ ɔbaa no, ne first born obi na san maa no. Ɔbaa no ne teɛ no, ne first born a ne woyɛ no kwasea. Ɔbaa no bɛduru odwane firi Italy. Yɛpam no na odwane firi kuro no so a ɔbaa ha na wɔkye ne si wɔ daadaa no. A abrabɔ bie na ɔma ɔbaa no atumi abɔ no. Saa ɔbaa wei mpo no, wɔgyae no asi hɔ ɛbɛkɔn bi abusua mu nsɛm meboa. Sadat. Wɔgyae ɔbaa wei fun wei asi hɔ bɛkɔn bi abusua mu nsɛm. Yɛ ɔbaa no pie na ɛhwɛ ɔbaa koraa ne ne teɛ. Yɛ ɔbaa korɔ no pie na ɛhwɛ ɔbaa koraa ne ne teɛ. Asea, wagyimi saa bɛrima a wosɔre a mmaa ho na wodidie. Wontumi nyɛ adwuma mpo ntua dan ka. Mese wei mpo deɛ just the beginning. Me adwene pa yɛ sɛ muni me. Akwa wei, mɛma wiase bɛfono no. Mama kurom ase esusu aban na ehunu nipa a woyɛ. Na nipa bi na ne me kasa but this time ablɔke wɔn nyinaa. Ti me memfa obiara ho biem. This time me mate free. Woabɛgye me bia mɛma mmara adi wo. Me expose wo big time because me expose na mede wo kɔ ne nyinaa no. Ne nyinaa no ɛnam aban mmerɛ mu, aban mmerɛ mu because meyɛ nkrataa hene. Me expose wo a mede wo nam aban mmerɛ mu saa nti w'ankasa na wode wo ho bɛba na aban no asɔ mu sɛ tweaw. Kɔyɛ adwumaden na han dan na ma ɔbaa no mɛtena mu tu ɔbaa no firi baabi a ɔteɛ no. Nyɛ saa a fa w'address ɛkɔto fie hɔ wote ha ebu aban fa so na wo sɛ gye mama part sika ɛwɔ Ghana ɛdi gu so. Na woyi wo adi a, mokɔ baabi a mode mo afunu nam. Ntɔkwafo biara na akɔ rekɔko because ɔkɔpɛ sika. Ɔkɔ na yɛama no sika no a, na afei deɛ ato no sɛ wabɛdidi nnipa no atɛm. This is just the beginning. Wo, gyimifoɔ Sadat. Ɔbaa no a ne teɛ no a wobɛdidi wobɛkeka nsɛmfo de kyerɛ me me yere no. Yɛ na wo nti wo ɔbaa no wo wiase paa deɛ wankasa kora mpo nkora nkora a wɔn ofie kuro wɔn hu me yere ɛhwɛ me yere kala kora na wɔn fɛle me yere mpo sɛ wɔn bɛn me yere. Asia John boy John Boo wo yɛ ka ne ti a ɔka ho bi Sadat yɛ ka ne ti a ɔka ho bi wo nim ani teɛ wo nim ani teɛ wo yɛ ka guy eh, guy level a wo wo ɛyɛ na woduru yɛ Sadat ɛyɛ fa na woduru yɛ. Gyimifoɔ te sɛ wo a wonsua nyansa, woka wonim nyansa a, ka ɛnyɛ ne deɛ w'abrabɔ ayɛ nie. Wotu kwan dedaada no, sɛ mekɔsi dan no, ka dan no po, ka ɛyɛ wo deɛ mpo a, ka womfɛle. Nka womfɛle wɔn. Aseaman, wotɔ na wontua dan ka nso motumi nsa nyɛ hwee, hwee ni mo ho. Hwee ni mo ho. Tumi tam ɛkyɛ baako pɛ de firi kurom ha ɛkɔ saa, wɔn de ato din bɔga one way cap. Bɔga one way cap, wofrɛ ho bɔga, bɔga one way cap. Obi antwerɛ ma me, bɔga one way cap, mo ntaage no Sadat, ae, bɔga one way cap, kwasea sei. John boy, gyimie wate, bɛrima a wagyimi a, ɔbaa a wo ne te, ɔbaa nso abɔn a ne bank card sɛ ɔbɔtɔ, nɛ ɔbaa bɛ n'anim nyansa a ɔde ne bank card bɛma bɛrima sɛ ɔfa nhyɛ ne bɔtɔ mu. Kwasea man, wotoɔ na wagyimi saa na wonsua nyansa, ɛna ato sɛ wode me sɛ mastate, me na sɛ muni me. Mɛkyerɛ levels upon levels wo sɛ me sɛ mede mu turu mika. Ti 2023 wɔ mmirika a mesan de mu tuo no. Mmirika a mede mu tuo no ɛbɛgye mo nsam. Mmirika a mede mu tuo no me sɛ ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛgye mo nsam. Bɔga one way cup aseaman sɛ me ayi baabi a wɔnyina duru tuu kwan dedaada na afei na wɔsɛ mekosi dan obi dan na ade kɔ akɔyɛ gaagae aboa dan yɛ ɔdan a ana yɛ a wo nwuram woka akɔ na ɔkɔ akɔ wuram sɛ maka akyerɛ wo me sɛ wo mede wobɛyɛ scapegoat because woagye mi nti wode mama part saa kwasea wei bɛ kyɛ sɛ nneɛma bɔne a ɔmo na ɔhyehyɛeɛ nsɛmfo a ɔmo ka fa nnipa ho kyerɛ wo no bra na bɛkyerɛkyerɛ bɛka Nyɛ sɛ wo so wo nko ntɔkwa biom, wopɛ peace nti na obi agyi me a, obi ɛkeka nkwaseasɛm a na wo mɛkyerɛkyerɛ wo nsɛm mu. Kyerɛkyerɛ wo nsɛm mu, mama part. Kyerɛkyerɛ mu. Kyerɛkyerɛ nsɛm no mu na obiara nte wase. Woka wano tum ka wano tum a na wɔn kyekyere nsɛm na wɔn da soa wo. Woyi wo baabi a ɛnyɛ yie. Wei te kurom a ɔbaa no ne teɛ, ɔbaa no wohwɛ ɔbaa no ne nto paa awurade Yesu. Asɛ dɛnkyɛm, dɛnkyɛm, dɛ dɛnkyɛm afu. Wohwɛ ɔbaa no nantu paa sɛ dɛnkyɛm afu. Wogya saa ɔbaa wei wabɛdidi me me yere atɛm. Nana aka sɛ ɔdidi me yere atɛm anka meda kyɛw. Wɔn sɛ ne mama paate frɛ wo. Aboa. Afei na abɛgyina na ɛna me me deɛ maame wei ɛna ɔyɛ a mɛ expose no ɛna maame wasia boy. John boy te sɛ wo. Wo nyansa bɛn na wonim? Nyansa bɛn na wo sadat to wo nim? Nyansa bɛn na ato onim na wakoto obi fo? Wonim nyansa na watumi atu fo? Aseɛ gyimifoɔ te sɛ wo sɔle a wagyimi saa ɛna da bi asɔle a akwa wei kwasɛ wei toɔ sɛ obi didi mmaa atɛm. Aboa bi sɛi ɛbɛtɔ ka sɛ obi didi mmaa atɛm. Deɛ bɛ na womɛyɛ wɔ social media no so Sadat ɛdeɛ bɛ atɛm didie na womɛdidi maame ngege. Atemdeɛ bɛn na womɛdi di amanfoɔ boga one way kɛ sadate aseɛ mafɛle mpo ama wo wagyimi saa wonsua nyansa ɛna ate hɔ ɛna meme deɛ meme deɛ meme deɛ wo deɛ pie bra yɛ agya ko tiabɔ no na bra sɛ adwenepa hene no aseɛ ka asɛm asɛ adwenbɔne hene wo wana wo hwan na wahu sɛ me adwenepa hene akɔ akɔbɔ obi pɔ ɛde akyerɛ obi ɛso wo da biara mo keka ka nsɛm. Ka nsɛm fi de kyerɛ agradaa sɛ ɔmfa nkɔdi obi. Yɛka adwempɔne a, wo na kita wo. Ɔn deɛ ɔte bea yɛ. Ɔn deɛ ɔyɛ bea yɛ ade si hɔ. Sɛ ɔn deɛ ɔyɛ bea yɛ ade si hɔ. Start na tua dan ka. Sɛ maka akyerɛ wo sɛ me ma start ma mo change change mo life. Mhm. Saa na kwan na mede mo nam so na mo nsua. Tena me sɛ metua na mo atie mu no. Kwan na mede mo nam so na. Yes. Mekyerɛ mo nyansa ti deɛ mɛka no ɛna moyɛ. Wɔn sɛ saa mo na mo kura mo frɛ mo sɛ mo yɛ mmarima bloggers. Wɔn sɛ me na medi kan kɔɔ Ghana. Mekyerɛ mo sɛ bɛrima deɛ wotu kwan a yɛsei. Wɔn sɛ agyapade ketewa bi mpo a mekɔ bie so kyerɛ mo no. Pressure atɔ mo so. Agyapade ketewa bi a mekɔ bie so kyerɛ mo sɛ pressure atɔ mo so. Na deɛ e, e, emu akɛseɛ ne bɛba ne deɛ ɛneɛ ɔyɛ mbɔ dwane o. Sadat Solomon obi a obi a mekyerɛ me nua ɔyɛ mbɔ dwane o. Gyimifoɔ te sɛ wo, wotumi hwɛ ɔbaa. Woyɛ mma mpo ntumi nhwɛ ɔyɛ mu mma. Woyɛ mu mma mpo no wontumi nhwɛ wɔn bɔga one way cap. Tumi tam mafɛle mpo ama tumi tam ɛkyɛ baako. Hyɛ kyɛ baako ɛde firi Frankfurt kɔduru Ghana. Saa de firi Ghana ɛsan de bɛduru aburukyire ɛkyɛ baako. Ti na ɛhyɛ da biara na wode yɛ wo videos na womfɛle wɔn. Ah, na hwɛ trousers bi a ɔkɔ hyehyɛ wɔ Ghana, adwokoto, dwokoto trousers bi a ɔkɔ a na asɛ ɛtwo, asɛ obi a wanya two. Trousers ɔkɔ hyehyɛ no Ghana, asɛ obi a wanya two. Jimmy ni wei akurase ni wei sei, ɛno bɛtena obɛdi de obi atɛm. Kurase ni wei bɛtena obɛdi de obi atɛm. Obi nim wa social media so Sadat akoa wei wei gyina hɔ sɛ ɔno ɔwa akoa wei yɛka obi a nka ɔtia wɔ blogging no mu anka akoa wei no ɔtia yɛka obi a wɔtia akoa wei no ɔtia asia boy John boy te sɛ wo wakɔ gye mama party sika adi asa da dwembɔne ahyɛ maame ne tirim ama maame no akontɔkwa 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 maame no apam wɔ wie a na afei wonya sika no bi mu ni a Wo start sɛ wo start sɛ wobobɔ mama party ko tia akyɛ o Sadat yɛhu ne nyinaa maame ne pam wa na asɛ sɛ wobɔbɔ maame ne ko tia mama party poma pam wa na asɛ sɛ wobɔbɔ ne ko tia te afei deɛ maame no abɛ ɛbɛ abɛka na adwene akyerɛ wa wo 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 mu no yɛ kum gyimi wo mu no yɛ kum wonsua nyansa sua nyansa na meka asɛm akyerɛ wo Aboa, woagyimi saa na wote hɔnom ɛna wonsua nyansa ɛna nkwaseasɛm saa. Nkwaseasɛm saa na ate hɔnom na wogyimie. Aboa bi sei, ɔde maame nda yɛ mo. Maame no akyerɛ mu nyansa paa. Ɛyɛ good paa sɛ mama part ayɛ mo saa. Ɛyɛ good paa. Me adwempa hene, me obi ntumi nhwɛ me o. Wɔn sɛ me obi antumi mɛka nkyerɛ mo sɛ na adwempa hene ɛbɛko maa me. Na adwempa me menkɔ obi ntɔkwa ama no. Ɛna adwempa hene bɛgyegye sika wɔ me hɔ. Na adwempa hene bɛyɛɛ this. Meyɛ adwuma hwɛ me ho, hwɛ me mma, hwɛ me yere. Ɛno nti na mo montumi fa mo ho nkɔmpɛ me da. Asia boy, wote hɔnom woyɛ bɛrima a nka wo wodi twɛ ma aban ɛna ɛhwɛ ɔbaa ne ne teɛ. Wowura fie mpo a na ɛyam hyehye wo. Nkwadaa no yɛ bɔne mpo a wontumi ntea nkwadaa no. Ade ntia because efie hɔ koraa a wote koraa no address nna hɔ. Wosɔre nso afrɛ wo sɛ ɔyɛ bɛrima. Aboa bi sei, wei bɛtena bɛkeka nsɛmfo kyerɛ nipa. This is just the beginning. Abusua meda mo nyinaa mo aso ba so a na wahyɛ video no ɛde ama yɛ saa pɛpɛɛpɛ. Nti monka nkyerɛ mama part sɛ mesɛ ɔnka n'akoma nto ne yam. Ae, na Kwasea wei nko ara deɛ, ɔnyaa no ɛma me wɔ Germany ha. Deɛ ɔda yɛ no biara, nsɛm a ɔka kyerɛ no biara no ɔmmra abɔnten mmɛka. Mama part, mensuro akoa wei o. So ama me expose akoa wei ama ɛbobɔ adwene ankyerɛ akoa wei a ɔn. Wanhwɛ a, akoa wei, gyimi a wɔgyimie no. Wei small boy, akora ketewa a me mekyerɛ wɔn sɛ otu kwan a bɔbra, wotu kwan yɛ sei no. Wɔtumi atu kwan, atu kwan dedaada. Aseaman ɛte hɔ no one bɔga one way cap, one way. Wanyina duru sɛ yɛagya w'adwene wɔ hɔ. Panyin panyin toto a wagyimi sɛ kura mehu bi da. Sadat. Wosɔle a wosɛ obi rekɔdo obi. Ɛdɛ bɛn na eh, kwan sɛ wafa nye maame ngege. Adwene papa kita wo a, sɛ adwene kita yɛ adwene papa a, adɛn na wo na ɔbaa ɛkasa wɔ video chat na otumi de fon foforɔ rekɔde nipa no? Wo ne ɔbaa ɛkasa wɔ video chat. Afei de maame ngɛgɛ ka sɛ wɔne nkasa bie mu a, wo mu no yɛ kum. Maame ngɛgɛ na na ɛtotɔtɔ nneɛma de brɛ ɔbaa fon tantan na ɔne ne teɛ no. Sadat ɔbaa na ɔne te aserɛserɛ gye sɛ ɔne wanyɛ free ɔbɛsrɛ wo adeɛ sɛsi a ɛna mpɛ wei ɛna mpɛ no maame ngege ɛretɔ nneɛma ɛde brɛ abaayɛ yi na ɔtɔ nneɛma na ɔde brɛ abaayɛ yi na ɔtɔ nneɛma na ɔde brɛ abaayɛ yi na abaayɛ bank card san hyɛ kwaseampa nyi ne bɔtɔm mekaa sɛ mmerɛ bi ɛkɔɔ Frankfurt yɛkɔtɔ adeɛ ɔsɛ ma menwi ɔbaa no bank card no mfa ntua ei! Adɛn nti a ɔsɛ ɔbaa no Jack me de ɔbaa no bank card dada bi a wɔ me nkyɛn o because ɔbaa no ne pin code kura onim nti onim sika mpo a ɛbɛtɔ account no mu gyimie ɔbaa pɔnfoɔ gyimifoɔ ɔbaa wei a ɔno wayɛ sɛ football no ɔntumi kura mpo mpie nkɔ nipa mu ɔntumi mpo mpie wasɛe Sea ne drɔs sɛ ayi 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 wate ɔbaa fun sɛ ya wɔte hɔ a ɔnnim nyansa bi a ɔno sɛ ɛyi nsɛmfo ɔkɔdi nti ne step mother pamoo no a ɛfiri Italy a ɔbaa ha a wokyee no hyɛɛ dɛm a nnɛ asɔfofoɔ young young boys ɛna ɛfa no left and right aseaman wote hɔ bɛkeka nsɛmfo sɛ na ɛna mama part this mama part that wodɛ me sɛ mama part akoa wei Abusua mede mo asi aba so ano ahyɛ video na ɛda ma yɛ saa pɛpɛ yɛbɛsan ayɛ dɛ ɛhyia bi maka nɔkorɛ de akyerɛ mo mɛyɛ adwempa yɛn de 2023 wei no mercy ae saa pɛpɛ asia boy wagyimi saa dɛn wonsua nyansa so maka akyerɛ wo monsɛ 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 gyimifoɔ Ase abra na fa ɔbaa no ano te ne mfie bra. Ɔbaa no ano te fa ne mfie bra. Kɔfa ɔbaa fo tantan wɔ adufudeɛ nti. Adufudeɛ nti a a wobɛtumi anya sika bi wɔ ɔbaa no ho adi sɛ aban ɛmfa sika ma ɔbaa no agye no adi nti no. Nti na wo ne ɔbaa no teɛ. Awale mpo ntumi nwale ɔbaa no. Kɔmɔ nnɔke koraa ma atwa akra tuntum kwasea. Woyɛ nipa apa. Ɔbaa no ano nte ne papa koraa nim no. Wonnim ne maame. Wonnim n'abusuani bi anaasɛ fon so ɛna asoma w'abusuafoɔ sɛ nkɔyɛ nɔke. Gyimifoɔ te sɛ wo. Boa. Saa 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 saa. Ah. Ala. Aba. Aba. Mr. No Size. Saa pɛpɛ. The next remains nkrataa mu King Kong. Mister Article Man, agyimifoɔ wei nyinaa me na mmom hunu nkrataa a ɛkita wɔn o. Article 25. Asɛ wokuta Article 25 de wɔn abɛkɔmpa adwene pa yene. Sadat ye, wɔ Article 25 no gyimie wate. Asea minus Article 25 ekita wo deɛ kora mpo ɛka ne sɛ ɛyi ɛyi dot ɛyɛ point 3 san atoa so nti wo Article 25 no a 3 san atoa so kora mpo deɛ ɛyɛ bomb bomb shit. Asea boy. John Boot sɛ wo bɔga one way cap bɔga me trouser ate atwo ae bɔga one way cap bɔga mekɔ Ghana mentumi nyɛ video gye sɛ meduru ase na masan post video adwembɔne kita wo nti adwembɔne nti kɔdu Ghana wontumi nyɛ video gye sɛ ne nyinaa wotwatwatwa to hɔ na abɛduru ɛsɛ ya aseaman Wɔn bɛ kɔ Ghana baabi a kɔkɔɛ no, wɔn akwa no ɔte bɛ kuro na ɔne te so no, wɔn danse de ɔdi saa akwa no atɛm. Wɔn danse de wɔdidi saa akwa no atɛm. Me na mekɔ kan yɛ a, saa mɛka mu nyinaa mo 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 ɛna wɔnyɛ no wɔnyɛ aboa. Mese afi ɛbɛgye mo nsam. Abusua, mo ka kyɛ bɔga one way cup sɛ Sadat sɛ mese wɔyɛ akora. Ah, ɛdan na ɔsɛ ɔkɔgyina mete yɛ sɛ ɔsɛ ɔkɔsi dan. Awo tu kwan nnɛ, tu kwan bɛdu saa mmerɛ afei na wokɔ akɔsi dan. Obi dan na akɔ akɔgyina ho. Na ɔde kɔ akɔyɛ nhwɛno because adwempa yɛn akyerɛ mo sɛ wokɔduru Ghana kɔ dan ho aseaman ɔbaa fon na wayɛ sɛ football na ahoɔyɛ awurawura na Mede me yere baa social media nti ɔbaa no nso ma wo pressure sɛ fa ne bra social media asɔre a wo ne ɔbaa no ntɔkwa nko a na moako wɔ fie hɔ ako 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 ano nti wonya wo hɔ mpo a wontumi mfa mu nkɔ fie hɔ because fie no ankasa no wontua dan ka wontua dan ka nti wonya wɔ hɔ a wontumi mfa mu nkɔ fie hɔ because ɔbaa no atew strong warning sɛ da a wonnim na ade ahɔhoɔ bi abɛba fie hɔ no because ɔno ankasa wagye ne ho atom sɛ onim aduane noa.